Na yɛndi nkɔmmɔ wɔ dwaman so with the latest news a ɛkɔ so wɔ amanɔne fa transfers no ho. Abu Dhabi, sɛ yɛhyɛ ase a, Datro Fofana, this morning yɛ na ayɛ official. Union Berlin ɛde official statement aba abɔnten sɛ ɔmo awie aberanteɛ wei sɛ deal ɛyɛ season long loan. That means one year, next season, 2023-2024, full season ni nyinaa na aberanteɛ wei kɔ akɔsi akan de ama ɛyɛ Union Berlin. Na ahyɛseɛ no, there was a report sɛ anka aberanteɛ wei sɛ fee na ankasa na Abu Dhabi, option to buy ɛwɔ mu, but Chelsea si daabi, option to buy biara ni baabiara. Ɔkɔ loan no, ɔkɔ na sɛ ɔba na wasaba bɛsi akan de ama Chelsea. So ɔkɔ na sɛ mɔne mɔne so ani na sɛ ɔmo bɛtɔn na ama obi foforɔ na ɔmo atɔn na ama obi foforɔ, but option to buy sɛ biara ni wɔnom a ɛwɔ the contract no mu. Boy ebe move akɔ akɔnya Champions League experience because Union Berlin a qualify for the Champions League, ɔbɛsa so abɔ in the Bundesliga, and Chelsea ɛyɛ ready so ɔmo bɛtwɛn no ama ne team develop aba abɛyɛ the next Didier Drogba na ɔmo ahwɛ anim sɛ ɔbɛtumi aba abɛyɛ no quickly. Ne yɛ moving on to Joao Felix. Abu Dhabi, ɛnora ɛwɔ San Rafael, kokito bi wɔ ɛfɛ no Segovia, na ɛhɔ na Atletico Madrid akɔ akɔhyɛ a ɔmo yɛ pre-season, na aberante fɛ no Joao Felix ne Andrea Berta ɛka atoma mento. Sumpa Sports. Ɛka atoma me. Ɛka atoma mento. Adayi. Aberante fɛ no Joao Felix nankasa ɛba no na ne bu afu dada. Ne number 7 jersey ni agye ama Antoine Griezmann. Deɛ edi kan no, club nankasa ama na yɛ awɔ sɛ ɔmo mpɛ sɛ obesi akan de ama ɔmo next season. Ɔno aso ma club na yɛ awɔ sɛ ɔno kora mpɛ sɛ ɔno so bɛyɛ dɛ ɛbɛbɔ ama. Ɛbɛbɔ ama ɔmo next season. Nti obi apɛ sɛ ɔpaapaa mu na ɛne na ɔno ne kɔɔyɛ no, ɔma ne ntraining with yɛfa nsa nka senior men fo ahyia nka obi atwa. Ɔno ne deɛ ɔyɛ ano akɔfra nkora no mu kakra na ɔne ɔma yɛ training no, ayɛ warm up kakra. Ɛno ho abufuo na ɔkɔ Andrea Berta na ɔka kyerɛ Andrea Berta sɛ adeɛ ɔmo afa so a mo fiti mi yi deɛ, ɛnyɛ fɛw. Mo bɛ tɔn mi a, mo ntɔn mi na mi nyɛ dɛ. Menkɔ. Menkɔ. Mo asa de price kakraka to mi so adai. Andrea Berta soso hwɛ ne din na Andrea Berta soso keka aladwe kyerɛ no ba. Ɔmo nyinaa yɛ hwɛ anim sɛ Jorge Mendes ɛbɛ find their middle grounds. Ɛno na ɛna anɔpa yi yɛnkɔ tete, yɛnkɔ tete, yɛnkɔ tete, yɛnkɔ tete a Jorge Mendes ɛtutu ne nan akɔ pie mu wɔ Paris Saint Germain. Wakɔkɔ pie mu wɔ Paris Saint Germain no, watete sɛ aberante anaasɛ papa fɛ no Luis Enrique aka akyerɛ ne sɛ n'ani agye aberante fɛ no Joao Felix ho. N'ani gye ne ho no, ɔpɛ sɛ ankɔne ne yɛ adwuma next season, na ɛnyɛ loan asɛm na nka ɔmo pɛ no ɛyɛ full sale na ɔmo bɛte boɔ no so deɛ a kɔmbɛsa ne Joao Felix ama n'aba abɛsi akan deɛ ama Paris Saint Germain. Ana Jorge Mendes ɛka kyerɛ ne sɛ ma ne nkɔ back na ɔnkɔ bisa Atletico Madrid. Ɔmo nso so stand na ɛno na ɔmo didi nkɔmɔ na Atletico Madrid soso sɛ €100 million na ɔmo de ɔmo pa ayɛ dɛ agyeɛ, but so ɔmo nya €100 million na ɔmo bɛtumi de na ma loan with a mandatory option to buy, sɛ yɛbɛhyɛw sɛ wɔwie a wɔsɛ wɔtumi sign no for a particular price. Ɛno no afei ana ɔmo tena ase a prepare sɛ ɔfa ne mandatory loan a, the amount of money ɛwɔ so ɔtumi etua, but sɛ nye loan deɛ a, ɛwɔ sɛ full package ni nyinaa ɛyɛ amount to €100 million sɛ ɔpɛ ɛ Joao Felix, sɛ ɔpɛ sɛ ɔne ne yɛ ma. Joao Felix no so aka akyerɛ PSG sɛ onya ɔba bɛsi akan ɛde ama ɔmo ɛyɛ next season. Ti Luis Enrique ne nyinaa gyina ɛwɔ Mendes so so ɔno nso ne Atletico Madrid ɛbɛ find the middle grounds na aberante no watumi ɛmove. Abu Dhabi, Romelu Lukaku, ɛna ɔpɛ yɛn te yɛn a yɛnya nya nyinaa ne yɛ sɛ Lukaku si Inter Milan naa na ɔpɛ. Juventus deɛ, ɔmo ntena baabi na ɔmo nwe ɔmo ho na ɛno na Juventus ntena baabi nwe ɔmo ho a, sika sɛn ana Inter Milan ɛde ba aba abɛfɛ yɛ Lukaku ɛde na firi ɛyɛ Chelsea ɛde na akɔ akɔ pie mu ɛwɔ Inter Milan next season ama na abɛyɛ permanent player de ama ɔmo? Na ɛno na Abu Dhabi, Inter Milan so ɔmo prepare £35 million. £35 million no, 25 ɛyɛ upfront, 10 million ɛyɛ add-ons. Chelsea soso gyina £40 million sɛ momfa £40 million mmra na yɛnya Romelu Lukaku mu mfa ma. Na Inter Milan, adeɛ a ɔmo yɛ nyinaa ne yɛ sɛ ɔmo twɛn sɛ ɔmo bɛtɔn Andre Onana ɛde nama Manchester United between £45 to £46 million na ɔmo ate bi na ɔmo de bi aba abɛtua Romelu Lukaku upfront fee of £25 million, na yɛ sɛ add-ons ne deɛ ɛbɛbɛ akyire na ɔmo anya ntosoɔ wɔ akyire a ɔmo bɛtumi de akɔ akɔfa goalkeepers mmienu, ɛyɛ aberanteɛ fɛn no Trubin ne aberanteɛ a ɔno nso esi Academy Stuttgart a ɛna wakɔ loan ɛwɔ Bayern Munich in shape of ɛyɛ Yanso. Yann Sommer, sɛ ɔno nso so ɛba abɛsi akan ɛde ama ɔmo ɛyɛ next season. Eti abu, Inter Milan ɛɛtwɛn Andre Onana sika no na ɔmo de akɔ akɔfa Yann Sommer ɛne Trubin na ɔmo sa de bi akɔ akɔtua Romelu Lukaku upfront fee. Na ɛne ebowura mu wɔ Belgium, Belgium foɔ no nso so ka asɛm bi kyerɛ n'anɔpa yi sɛ Saudi Arabia foɔ no apagya sika nim, ɔmo de kɔ €90 million for 3 years sɛ Lukaku bɛsi akan de ma ɔmo a, €90 million for 3 years ɔmo de bɛma no. Ɛni yie bi obenya 30. Yie bi a obenya €30 million. Eti Lukaku mmra na ɔno nkɔdwe ho kakra. Na owie na sɛ ɔte ase a, na wama wɔn aso ate na watumi aba. But Lukaku deɛ, wama wɔn nyinaa ate aseɛ sɛ ɛyɛ Inter Milan anaasɛ no club. Ɛhɔ ara na ɔpɛ sɛ ɔsi akan no ma wɔn next season. Inter Milan nso so ɛretwɛn sika de afiri Andre Onana. Na Andre Onana deɛ no, Manchester United ne Inter Milan deɛ, agreement no deɛ, ɛyɛ verbally agreed, ɛda hɔ. €50 million plus €5 million add-ons. Inter Milan ankasa na wɔrehwɛ €60 million na anka Manchester United ntua mfa mfiri hɔ na Manchester United se daabi, ɛwɔ soro dodo, yɛbɛma mo 50 ne ama add-ons no ayɛ five. Wɔn prepare documents sɛ wɔn nyinaa bɛtumi atena ase ɛnnɛ nkosi ɔkyena anɔpa na obiara asensan n'afa mu deɛ na wɔatumi akɔnfɛme aberanteɛ fɛ no Andre Onana sɛ wɔatumi atɔn no de ama Manchester United sɛ next season ɔnkɔ na ɔnkɔsi akan ɛnde ɛma wɔn. Man U no ara na ɔba abɛsi akan wɔn. Andre Onana deɛ ɛhɔ ara na ɔbɔ ba. Ɛyɛ good move anaa? Ɛyɛ good move ma ɛde ma no because ɔba abɛbɔ under a coach a onim no dada, Erik ten Hag. Ɛna ɛte sɛn ma Man United because David de Gea ɛrekɔ na de Onana ɛba a, ɛmu nnya ayi kakra? As it stands currently, the style of play a Erik ten Hag pɛ sɛ ɔbɔ wɔ Manchester United no deɛ, aberanteɛ frɛ no Andre Onana fiti daabi. I will never, I will never agree with obi bi a ɔbɛka akyerɛ me sɛ Erik ten Hag doesn't need Andre Onana. No. Oh, okay. Ɛwɔ coach biara ne ne system ɛne what ɔpɛ sɛ ɔbɔ. Ɛwɔ coach biara ne ne system ɛne deɛ ɔpɛ sɛ ɔbɔ. And Andre Onana fit into the right system ɛna ɛyɛ Manchester United. Dave saves David De Gea. Onim goal da. Sɛ yɛse bɔ bɔɔl kɔkye no. Onim goal da paa. Masa, don't undermine the boy with ontimi mbɔ bɔɔl ɛne ontimi mbɛfa cross. Cross no otimi bɛfa but ne body size no ɔbaa no yɛ apem no. But ɔne wei nɛ. Onim dasi ne bebree. Abu Dhabi, David as De it Gea. stands currently, David De Gea, David De Gea, David De Gea, David De Gea, na ɛnyɛ sɛ na Erik ten Hag mpɛ n'asɛm o. Erik ten Hag pɛ n'asɛm anka onya akɔ bɛtena but the last few games a David De Gea bɔe throughout the season, from Brentford mistakes ne bobɔ baa de ba bɛsi even the final of the FA Cup, ana team no decidee sɛ no. Ana sɛsi a no system no a Manchester United pɛ sɛ ɔmo bɔ no, you don't only need, ayɛ sɛ football evolve seesei o. You don't only need a goalkeeper a ɔno nko ara tumi kye anaasɛ ɔtumi yɛ biribi sei. Ba wopɛ obi a ɔno nso tumi bɔ. Ɔno ɔtumi bɔ bi. Ah okay okay. Ɛno nti Goalkeeper na ɔtumi wɔakɔfa bɔ bi. Onana aba. Na adɛn nti na wɔkɔfa Alisson? Adɛn nti na Adɛn nti na wɔkɔfa Liverpool Alisson? kɔfa Alisson? Ah adɛn nti na wɔkɔfa Alisson? Bishop obisaa question ɔse adɛn Adɛn nti na nti na wɔkɔfa Alisson? Alisson ba na Liverpool goalkeeper yɛ hwan? Oh question bi sɛ adɛn nti na wɔkɔfa Alisson? Na Liverpool wɔ haw ɛwɔ wɔn goalkeeper. Yɛwɔ haw kɛseɛ paa. Yes haw. Karius no ɔnyɛ adeɛ. Kyɛ ɔhaw. Good. I like Loris that. Karius deɛ no. Karius mistake a ɔyɛɛyɛ no ɛna ɛma ɔmo lose the final of the Oh, Champions dabi. League final. Dabi. David De Gea so mistake yɛ so egye tum sɛ ɔyɛɛyɛ no ɛna ɛma Manchester United Ɔbɛn lose ti the na FA De Cup. Gea ɛhaw ma mo. De Gea baabi a na wadu no wasom yɛ 12 solid I years like that Abu argument. yɛn kaa sɛ De Gea I ɛyɛ like bad that player he's argument. a legend of the After club long service. David De Gea kɔ. Biribi a ɛwɔ ahyɛaseɛ biara wɔ awieɛ. Tie me pakyɛw. Ɛnyɛ ɔmmerɛ ni o. Ɛyɛ ankɔmea mmerɛ na memo atafere kakra. But asɛ w'ani abere pɛ sɛ ɔfa mmerɛ no nyinaa. Ah. I'm making the case sɛ wada mu akyɛ toa nsuo kyɛ toa mu a ɛyi hwa. Yeah. But Onana is not an upgrade on De Gea when it comes to I will saves. I will never agree to that. In Ɔso ngye What ti. do you ɛnyɛ ɛnyɛ only saves nti na yɛtɔ goalkeeper sese. Goalkeeper no adwuma ne sɛn? Ɛnyɛ saves Ɛnyɛ nti obiara na na yɛtɔ ɛyɛ goalkeeper Alisson o. sese. Munya ntoboase. Mira. Ɛnyɛ saves nti na yɛtɔ goalkeeper Mo sese. mmienu munya ntoboase ma me mpamokyɛw. Mpatwom. Bishop, Mira. me mpamokyɛw, muntie me. Muntie me. Bishop, metie o. Abɔzɔ, we wopɛ sɛ ɔba bi ana? Because asɛ kɔmɔ yi no me mente abɔzɔ. Ɔse Standard na ɛwɔ The, Premier the League. most Ɔdɛ me ba important, me ba ma yeah. abɔzɔ ɔse dɛ. The most keeper or number one asset ɛyɛ saves. Keeper or Other number ones one. ɛyɛ saves. Deɛ aka ni bi ade wɔ. Ɛyɛ saves number one. Last season Alisson Yeah, ankyɛ goal. Opa. Yeah. Ɔkyɛ goals wa. Casillas. Oh, Casillas oh goalkeeper. The kicks is eh. Oh, Casillas ni. That Peter Cech no nim kick bro so. That Mete Peter ɔmo Cech- ase o. I'm saying that I understand based on what the system you want We to play. understand that so Yeah, much. but I'm saying that goalkeeper there number one ɛyɛ saves. Apostle. Other ones no ɛbɛ complement the modern science. But number one is and saves. Masa. and at this rate Crucial and this particular saves. time no eh in terms of save percentage even Europe this season David De Gea ɛmro It's Onana true. so It's true. Ɔmbro na. Ɔmbro Oh, it's Onana. true. This Of season course. no. Of This course. So season. Onana na the fine form ne bi wura mu. ɔde fine form na ɛba abɛwura mu and David De Gea ɛyɛ ana ɛsɛ wasom yɛ for 12 solid years nie Ɔna asɛm no consistent. so we need a combined play obetumi ama yɛ goalkeeper no asa ama yɛ different thing de aka ho Ti na mo de Onana. ɛne ɛde Onana ɛba no Oh, okay. Bi ɔwɔ bibi kan na akɔ Yasɛm ne sɛ yɛn ha no ne sɛ Onana no goal no sɛ yɛn na ne sei no ɔnyɛ extraordinary Ondo anim goal da si Onana. Fabrice Ondoa. Ɛno nti na na ɔbɛnkye no no. Oh, okay. Ɛno yɛ one two. Ɛnyɛ de bia na wobɛkɔ dwama no so a wobɛnya Alisson. Sɛ wopɛ o, wompɛ o. Kwaku, fa w'ani fa wiase no mu sesei. He is the standard. Ah, Ederson ɔkyɛ goals paa o. He is very very poor when it comes to some of these reflexes. Oh, na last season sɛ yɛwɛ Champions League a na Real Madrid ne Liverpool bɔ wɔ Anfield. Goalkeepers mmienu ehu sɛ wɔn yɛ top top goalkeepers na wɔn kyɛ Ɔmo kyɛ goals. Courtois kyɛ goal, Alisson kyɛ goal. Me da ase, me wura. Wɔn wie saves so wɔn Ɔmo san san yɛɛ ne match no mu no. Nti yɛte ɔmo ase, but mama mo nkɔfa pressure bi anto Onana so. Baabi a Lukaku anya first touch a anyɛ yi a yɛbɛka yɛn ano atom no, mo nti deɛ moyɛ nti amanfoɔ twɛn sɛ Onana bɛyɛ ne first mistake na wɔn de aka na asɛm. Yɛde aka asɛm. Awo so ɔta bɛtumi abɛm nti kakra. Highlight reel no Awɔ, but abɔdɛ ma ne sɛ wie wo deɛ bɛba. wosi wo ma no akɔ a ma Manchester United fɔ no so nti Kwame Amin mu Kawawa mu sɛ in terms of shot stopping, they are not upgrading on De Gea. Wodi ka deɛ no hyɛ otiri mu ɛboa wo sɛnɛ ɛbɛyɛ a yɛbɔ no Onana ntumi ankɔ a wo ncomplaini bebree na wonim sɛ o nipa sei na mikonya no ɛna ɔbɛda goal na ma me. Ɛnyɛ de biara na wobɛnya Alisson. Alisson mu no de Kwaku ɔhu goalkeeper onim bɔɔl bɔ san nim kye saa da. Abu, mɛtumi abɛm. Ah, kɔmi abɛm. In recent times no time. Ɛmi sɛ Dabi. Alisson na ɔmo de yɛ benchmark. Alisson na ɔmo de Alisson became Alisson at Liverpool. No. I'm telling you this. No. The level ana Andre Onana wo sese no. No. Eh, wontumi nfa Alisson tama na ofiri No. AS Roma ɛntoto Andre Onana No. current form. No. The only thing a no, meba meba, Abu, meba meba. Meba, tie me, me Aha. meba o, tie me. Alisson last season with Roma Aha. no, o steady ne ade. Wahwɛ Onana soso last season wɔ Inter Milan. O sɛ this season na. Yes, iti waa fa ne mmienu to nsɛnniɛ ni. Oh, okay. Fa ne mmienu to nsɛnniɛ ni wọ́n fa ne mmienu to nsɛnniɛ ni. Italian Serie A no. Tiɛnsi yà sɛ Napoli n'akyi. Good. Fa ne mmienu to nsɛnniɛ ni. The difference between Alisson and Onana on the continent before their moves ɛne sɛ Onana abɔ semi final, akɔbɔ final, na ɔno semi final no kò di kan bɔ Ajax ansa na ɔba. Oh, okay. Nti he has European pedigree. That was Alisson's first time out in the Champions League, but Alisson ɛkɔ Liverpool, he was the best goalkeeper in Italy. Sompa Ɔmo yɛ award ne de ma. Sports. Ah, meba o, ma Alisson kura sɛ before ɔbɛbɔ Liverpool no, saa yɛ na Roma bɔ Champions Salah na expose ne nanka obi anyɛ ne saa. Abu, wɔbɔ Champions League semi final, Alisson with AS Roma, league ne kura na ɔmo di sɛ this is a player waba be dispose of Handanovic, who was literally the best goalkeeper for Inter Milan through a season ɔmo de gye league. So you unim saa. Sami Handanovic. So onim saa. Ɔmo gye league no. Ɔmo gye league no, so onim Ɔyɛ saa. best goalkeeper na wei aba abɛtu no. Wei aba bɛtu ne simple koraa and Sami Abu Handanovic. And Andre Onana soso this season for the Champions League, eh, Inter Milan goals do sɛ na ɔmo akɔ Deɛ eduba mi hu na sɛ tutɔ bibi di goal. The knockout, from the knockout stage ni, from the knockout stage ni nyinaa, look at the number of clean sheets ɔmo keep yi. Ti akwa ne deɛ ha obi anim ɔbɛba Bia- bɛ adwuma no kama kama. So me, I really respect Alisson the waba achieve of Liverpool, but nobody can convince me say Alisson ɛba Liverpool no now, check how Onana soso firi Inter Milan ɛba Manchester better United than- or better than him. Wow, yɛn kɔ yɛ di. Hwɛ hwɛ. Abu Dhabi, maame fa Harry Kane Ah, nfɛn fa si. fa game. Sompa Sports. Bayern Munich. Yes. Yes. Yɛn kɔ yɛn kɔ yɛ di. Bayern Munich ɛde new bid aba, €80 million, na €80 million ka ne pounds yɛ £68 million. Na ɛnna na Daniel Levy ɛhwɛ ɔfa na ɔmo de bɛwura mu ɛduru ade ba ne nyinaa na wamoamoa paper no na ɔde ato dustbin mu sɛ epanyan. Wazan to atwene bi. Wato atwene. Ɔsi sɛ wɔpɛ Harry Kane sɛ osika yɛ £120 million. Player ka ne one season no. Ɔsɛ wɔpɛ Harry Kane a osika ɛwɔ sɛ yɛ £120 million. This time around, the ama Bayern ayɛ confident ne yɛ sɛ wɔn name price. Oh, okay. A different if he doesn't name a price ana £120 million wɔn sɛ Bayern Munich ne nan so betwa saa £120 million no. Bayern Munich so akɔ soro ayɛ €100 million, which is approximately nenam £86 million to £87 million. Na ɛno bɛyɛ meeting with Postecoglou na mo tena ase di nkɔmɔ ne wie a, ɔpɛ sɛ obusa Harry Kane deɛ ɔno nso pɛ sɛ ɔyɛ kò de onya yanka Harry Kane ɛntena for one season no. But Harry Kane so plan a wafa ne yɛ sɛ so wankɔ Bayern Munich a, deɛ ɛtɔ so mmienu obɛfiri hɔ for free. By Tottenham ne ne kasa na nteaseɛ tumi yɛ adwuma a wayɛ n'adwene sɛ ɔ extend for one year, next season ɔde hyɛ contract mu sɛ mobɛtɔn me for this price. Oh, okay. Ɔde hyɛ contract ni mu sɛ mobɛtɔn me for this amount sɛ mebɔ one season ne de ama mo. Me so mempɛ sɛ mɛyɛ Tottenham boni ayɛ, mepɛ sɛ mo so moyɛ dɛ munyɛ sika, eti mobɛte aseɛ saa deɛ a, fine. Ɛna Harry Kane pɛ sɛ ɔsoso de kɔkɔ to ɔmo anim. Mate, meda ase paa, Nana Akɔmia.